Obronidie, and no nabedie. Your Bronisha, a bin junior. Yamamre, mommy and so moye. Amamra, Yatutunasio. Amamra, Yatun junior. Yamamre, mommy and so moye. Asasi biara eni nuya gino kwa brofre every free was rest enkudia ochiri kwae nipanso yedi etisa omebia ewona mamrenti ya mamre momi enso moye amamre yetutunasio Amamre, Yaton Junior, Yamamre, Momian Samuye. Dear Wutiano, Ma and so any. Enyam so say we any betuntum. Enyam so say we don't say chep. Omanfo me mamajo. Na memre da anwumre. Brother say they can come me dwumadi na bremo. Sankofa abegwafo ahia. Nyame adom na yanga ye ahia no. Mama Josephine Opare and ye nua kwa medako ene me enwa etu a okasa tonfo ye na yehia ne wukuda na yehia no ye kan mpuasenti amoa no wie na munsem no senia ekosi ya ne se kofinti amoa ne yiri yi ne man no ankorinya wiewu nanso dinwade do to ni mpua ne nti Nenchira so na ma ohene ye nu tu mo say oyo badwema na ne nsem okan nyina ye no kware ene nsem a asi afa saa ne din a ode to tu mpua no ho nti edam so na ohene no bo no safo hene say onkodi na ne kuro ba ko ofre no do me abraso safo hene enu aji go finti amoa se ne yere agoso nya ntachiwa ontumi ngware ne bio mpanyimfo hyiae na wobo ogwa wodi asem na asem no bo nyantachiwa nso kofinti amoa nyantachiwa pa chew nanso mpanyimfo hyia na anase wokwa agina kofinti amoa asem okan se na tibia no tuo nkotwe ne tweri ontimi nware nyantachiwa nti wonam so tetew aware num ho ne kusi ye mpensempensem bibiri no bia so kan na adwene na eye ade a na ye nige na ye hie yi ye ba bekenkan homa foforo homa no ofre no obofo ba ampoma ni o kire no ofre no LD apreku ye oyobi a ofi late no ofi late na ne homa wa kire ni bi ne di ba ko ne obofo ba ampoma no ne yedu so ebien ye anafa neku ena ekusika nti ne homa ye nim se o kire no ne ebiesen obofo ba mpoma ye ba kenkan yi anafra naku ene ekusika na obofo ba mpoma yi adwumaku wari tu ede saa homa yi tu gwa ne ye Bureau of Ghana Languages na ne wodi kantintim no ye afe apem ahenkron eduoson akron ena ne etutu ebien ye afe apem ahenkron eduokron ebiesa emu nsam ne de sebe ye ma ya abofu dwom ye nda ebegya ya boya enti ye befiase na yakenkan ofe dikan no ye obomofo dade Mama Josephine yo me da ase ebetie ofe dikan obomofo dade tetemere no a osikan wo kwapemamu na santemade nipa gori atopre no ohini bi tena ase a wofra no agimanta no sani ana etimire no mu no
Ohinkesi biara wo obomofo a okum nam de bre ohene ma wode nua no aduan. Obomofo yi nya onipahunu bi na mmom ansa na wo pa ono saa no na oye obi a woje no di yiye ne nsa bo papa na wa ya ahayo mu mani ni bi pen de akire na kukuduru ne ni suahu. Ebia na wa kum esunu boninkro a obu akuma ana abopon foforo bi ana mpo one aboa krotu amansa di asi pen abu afa no so. Mentua menware ohina agimanta no wo abomofo bi a wofra no dade. Esane se wakwada wa hayo mu yiye na abra no nti mpanyin ne mofra nyina afra no obomofo dade. Na hayo hu nyansa ne nimu manini de wokaka ensa. Onimu adume nyina din ni wonsu. Tumi suasua wonsu nam so twetwe won ba ne nchen kum won. Onimu ataw papa na odede won wuram meye nwanwa. Nokwa obomofo dade akwada wa hayo mu ara kosi se so hu agbo bi na won wuram a otumi kasa abo akon rekwa didi anaso rekone na iso. Odimirika na se onamnya. Otumi kire da ne donko a obetwam. So wo wuram a otumi di mue huhu achi koto won kum won. Ne nsanso bose biribi. Ni tuo kodi ewu no de eye anto amfum preko. Enti so wo mofo dade abonto akura kodi ewu na onam wuram a aboa ne hina. Wo hye hiara ni wura ohene bo wo dompe mu ache. Se nani bo aboa bi so no say orinto no a na enin efise etoda bi a oja amoa nketo achi di kotawa bopon etoda bi nso a na ohina akire no akono nam bi a opaare ebasa ene obomofo dade kodua bi aboa kono didi ase ana power ota gorumu mu ana asubi konso kwaya ase kotaw onimbia kun aboa se ne sewo ne donko a wo hu no ne ade nyina odu ho ape ne na wa mane ne so risuasu aboa kun wo behwe na aboa no nam soreba wa na to okofo ayi ne gem enti eni aboa biara obomofo dade nkum bi pete brefi adoa na otwe ajanka ana odabo sibriku ana onwansa momomire ana kokotie samo ana esunu boninkro ana wonyina afanitua no ampa obomofo dade nima hayo yiye enti agimanto tano penasem papa no ntoto na sekura sania eteno abomofo taye ehiafo a won sem ni biribi titiri bi se mu a wokum won no sesa na eye won saa o se eye nkrabio obi nim ewom se obomofo dade ye na adwuma yiye sede nanso odi hia na hodi nyina ye bien bi a enumpo eye anwunade nenanom de nimpanyin na edijaw no nia eka eyihu ye ntadigo bi a moa moja akeka kekamu ene na ahayo emiade a eye nituo kodiewu apretwa bi a wode odabo homa apam to anepe a etudurugu mu were aboso were bi a asekan anofanu abien a ehihye mohamu hihye so ne ebuasime bi a ode ko awo nanso wiase mu ahunya de ho adwenwe nhaw obomofo dade kura nia ote no ope ne botoniyem na nasum dwono ade bi akope na obu ho nkonta na odwen ho awia ne anadwo eye na ade mu ade nyina se odomankuma owuo pese ode no kwa enunkuto na ebe sanka no ama wasunkwa saa ade bi akwa ehuhia no na esom no bo nchen wiase nyina
ne no ne babea koro ken a wɔfrɛ no ampoma ahweneɛ ɛne sɛ ɔbɔmmɔfo dade wo madu nanso awomawu ama aka ampoma ahweneɛ nkutoo ampoma ahweneɛ ne na nso awu enti ɔbɔmmɔfo dade anidaso ne biribiara ne ampoma ahweneɛ ɛsiane sɛ ɔkakyerɛfo bi ni baabi na ɔbɔmmɔfo dadeɛ obiekufoɔ enti baabiara a ɔkɔ no na ɔne abeawa yi sɛ ɔrekɔ na akura akɔyɛ ha ɔne no na ɛkɔ na obefi wuram bɛba no na wabɔ ampesi atwiw mmɛkoyera bi ahwɛ n'akyi ɔkɔ wuram ba na ɛto sɛ wogwa mmoa no a ɔne no ɛto nam ho a ɔne no na edu sɛ wɔde kɔ ofie nso a ɔne no sɛ edu fie a ɔbɔmmɔfo dade yi nam no nkonom kɔ ahemfi na sɛ mporoporowa no ampoma akɔtɔn na nea obenya no ɔde brɛ n'agya na ɔde atɔtaa bi ahyɛ n'abu asima mu saa yɛ na ampoma ahweneɛ de nyin hwɛ n'akora n'ani yɛ den sɛ biribi na obi nsisi no mpanyimfo a wɔnim no wɔ ahemfi no taa frɛ no ɔbea barima a okum anadwowɔ ɛnyɛ sɛ wodi ne ho fɛw na mmom na anuɔden ne ne mmɔdenbɔ yɛ wɔn fɛ pii onim ne ho dan sɛnea ɛbɛyɛ na wanya nea ehia no ansa na n'agya bɛka sɛ onye biribi nkɔtɔ afɛfɛde bi no na ɔwɔ ho sika dedaw enti ɔde kɔtɔ ade foforo nya ho mmɔho ɔde saa su yi fi ne mmɔfra ase pɛɛ na onim anifere anihaw anaa fa w'ani hwɛ ampoma nyin bɛtoo ne din ase ne sɛ onyin bɛyɛɛ sɛnea ne din ase kyerɛ te ne din ahweneɛ no ase ne ahene tete no sɛ ɔbea ho yɛ fa mpanyin taa de n'ahoɔfɛ no toto ahene ho ampa ampoma ahweneɛ nyinyi no na ne ho yɛ fɛ sen bota ne nyaa ne mpo ahoɔfɛ ntonsuo deda n'anim dagua fɛfɛɛfɛ ne honam ani torotoro bɔkɔbɔkɔ henahena kama sɛ afe adu anaa wɔrehyɛ fa bi na enowa akɔ amia mu hwim abasa bubu nkɔntena reba wuse yɛda kenkanfo no ase prempre no yɛde ɔfɛ dikan no asi yɛbɛtoa so akɔ ɔfɛ tutu abien atifi asɛm sɛ agya ɔbɔfoɔ kum sebɔ ɔfɛ tutu abien agya ɔbɔfoɔ kum sebɔ tete no sɛ obi yɛ ɔbɔmmɔfo a ɛne ɔyɛ banketewa bi wɔ n'akura dampa ntwɔtwɔ so baabi emu na ɔde mmoa a wakum wɔn no nnompegu de kyerɛ mmoa ahorow a afa ne tua no nnompa a wɔde gu ban no mu no taa yɛ mmoa no nyawa wɔn kantan wɔn se wɔn tikura wɔn abɔwerɛw ɛne wɔn tɔte eyi na abɔmmɔfo de yi wɔn maniyɛ adi ahayɔ mu sɛ bɛteɛ ne bi behu a otumi hu sɛ ɔbɔmmɔfo asia mesia na ɔbɛntin akum aboa sɛɛ ne sɛɛ na ɔkamfo no bɔ no nsabran ɔbɔmmɔfo dade wɔ saa bɛn yi bi na emu na ɔde mmoa a wakum wɔn no nyinaa akɛse ne nkuma nnompe agu nipa taa tu anan baakura hɔ bɛhwɛ kamfo no dabi ɔbɔmmɔfo dade kɔ onwura mahayɔ ɔno ampa okyingi nanso wanyɛ oprompo anto no ɔkɔ onwura makyirikyiri foro mepɔw ne nkoko sensan abon ne monka hwehwɛ adɔtɔ ase tawe asukɔn so ne nnua a mmoa taa didi wɔ ase nanso ɔkwa wanhu apata bi mpo osuasua mmoadom ahoro pii so nanso antetam ɛyɛ ɔbɔmmɔfo dade ngonwa yiye efi sɛ ohun saa bi da
enti okan se obeto aso akọ anim kakra ara bio ampa odi ne tibo mu kọ kwai no fa baabi abotan ne adoto adi afra se ebi obi nim na obenwu pretu bi ana ehọ nso ochin braya fefu wanhu hwe eyi nti oye na adwene so obekofie wakọhwe opo obekofie wakọhwe opo na po ansa wakofie enya nta enya ntua oritu ni na mpenana ni kobo odototie bi so wo abotan abien bi ntam eye no se odoto no hima enti odi ahon hariti a ni tuo de brebre pini ho efei na ohunu pefe se ehihima mpa na enye den ara aboa bi hyemu ho odede ara ko ho a waye ni tuo krado prekupe ngunan edeni aboa krochu amansa na awia na afa no a oda ayanya na ne magu ni bumu rinumi asem aye dingni ena di katechi ahia o so ye ding na yidi atwanwi eye no sa aboa no nhunu yi onto ne preko nanso ba tan a ne yam hyehye no ne man ketekete no nti wa mpese oyesa pini nchirinchiri se origuan oriyesa nyina na ode nani srasro doto no ase se bia onini no nso be hye ho ana odu achiri kakra no oda no so reko oda no ho pe no hintu obo yangbu bi woti kukuro tim obomofo dade koto wi preko pe de ne ho hinta owura no ase nanso na wuram sahene no atinyije no de daw asori twa nani kurukuru ama ne tisu huahua osun ware ne sane se owi nche nti esunu sane a osiye kekafa obomofo dade twen kakra na ye no se aboa no antene nka na odi brebre kotokoto fa nwura no ase di nani kire fie okọ kakra no ogyina twa na achi nanso wanhu hwe enti o ma ne ho ye hare susu se aboa no antene nka kora odu anim kakra no osan hwe na achi bio se na aboa na je ne ho mfare rehwe no ne ye den wura na ase de wasa pepe eyi ma obomofo dade hu se wanka ne ho a ebedi boni enti omia ne nante umu nanso ema wura no di ahimahima ma aboa no hu pefe se onipa da sane abefini nan so na ode anibiri tiw no ancha na ato ahinta no akwaikwai oyi fa ha na oyi ahia no oyi dan fa ho a na oyi atware no afa ho sa no obomofo dade hu se oridi mufrasem sani aboa no ani abia afa no onya no ho ketwa bia obeto asi no so atetew ne pasapasa bio nso wan hu onini no wo nan no so ho no yi achinye bi eni wo se owo mpotam ho baabi na sanhwe ye na patasiawo okosia no onu nso a sene wadi asensemu enye se osuro se obeto no na emom ne manketenkete no ntina anka orebo ne ho agua se wa agbo moden aguan abedu achiri se na aboa mojapafu yi daso sano saa ene ohunia enti a ense se oyi no ho se oto no a ono na wape na ewiewu se nso eye okom na ede no a enye ono obomofo dade na ode rebepata ne nso no enti obo yirede kote odua bi achi de kodiawuo si nebo aboa no bengi no baafo jen nani so son ara na yiye san no gu no so wote dinsinkom aboa no huru ko soro behwe form pa enyanen obomofo dade ye ntem kotwa ne tekrema hye na apretwa mu
fi hɔ ɔhare so fa bom kwan bedu akura odu akura no na onwunu adwo fam ne bampoma ahwɛ no kwan abrɛ afiase redi ho nkɔmmɔ efisɛ ɔkae sɛ ɔkɔ a ɔrenkyɛ koraa agyabɔfoɔ bɛtoo n'adamfo aberante bi a odi no ayaw sɛ ofi fie aba ɛyɛ agyemanta no ankasa wɔ faase ɔde osabe ne kofi obiara nim sɛ daama bi apare nkɔ akyiri sɛ agyemanta no kɔ ne nsumankyiri a ɔno na obɛdi n'ade mpanyin se nyansa wɔmfa no faako ɔyɛ ɔsafohene na ɔpɛ sɛ ohu otuo to papaapa hu wuram yiye na sɛ ɔne dɔm nam a wantɔ kyima ɔkwan biara so eyi nti ɔde ne ho abɔ n'awura akwaa no ho suasua no efi anɔpa na ɔbae sɛ ɔrebegye n'ani kakra na ampoma kae sɛ n'agya se ɔrenkyɛ nti wantiw no ankɔ wuram hɔ na mmom ɔtwɛn ɔbɔfoɔ bae no wohui sɛ n'anim dua asakra nanso wantumi amisa no hwee ampoma de nsu sii no aguare ma oguare didi ɛyɛ amankani fufu a wawɔ no torokatoroka ne mmɛkwan pɔpɔfee a wɔde mpunam awosow sɛnea ampoma si too nkwan no sɛ ɛnyɛ atoro nti a anka mɛka sɛ wudi a nansa akyi na egyina wo werɛ mu ne wo tɛkrɛma so dɛdɛɛdɛ nanso nea agyabɔfoɔ akɔhu nti n'anum akum na wantumi anni ahe aboa kurotwi amansa de obetwitwa w'akwan mu a na wonim sɛ wabɛn owu ne sa ɔbɔfoɔ de biribi ka n'ano sɛ too n'aburubu aso gya tuu mu bumbum kakra no ansa na ɔreka nea wakɔhu wɔde ahodwuru maa no tiri nkwa adekyee no wɔporo hwee so kɔbɔ amanneɛ wɔ ofie ɔdɛɛfoɔ ani gye yiye efisɛ n'akoa na wadi abani nsɛm a ɛte sɛɛ ɔbɔmmɔfo dade ne mfɛfo abɔmmɔfo ahemfo kɔɔ wura no mu kɔfa aboa no baa fie beguaa no wɔrekɔ nyinaa na wɔto abɔfo nnwom toto atuo wɔyiyii no ho nneɛma a ehia kɔmaa ɔhene ɛno akyi wɔsii abɔfo sɛnea ɛbɛyɛ na aboa kɛse yi sɛsa anyɛ ɔbɔmmɔfo dade bɔne bi ɔbɔmmɔfo dade nyaa aboa yi ho mfaso pii nipa a wɔrepɛ ɔsebɔ ho nneɛma akɔyɛ nnuru de akuru suman bɛboro ɔha oyi a ose mepɛ dua akɔyɛ me suman so bodua oyi a ose mepɛ na abɔwerɛw kakra bi akɔkyew bɔtɔ obiako se ɔpɛ ne nwi akɔyɛ ayera aduru ɔfoforo nso se mede mepɛ ne sembɔfo akɔtetew gyirapaw ebinom mpo de esiane mmerewa anansesɛm huhu akyidi bebree nti sɛbio tafrakyɛ aboa no bi mpo wɔtɔ de koguare de bi fra nku srae wɔse wodi guare sra a wo koko yɛ duru sɛ aboa no de arapɛ na wonsuro hwee ɛno nkamfu yaw abɛyifo ne sunsummɔne biara suro no kɔkɔɔkɔ onipa bibiri biara bɔ ne ho musu to aduru a ntɛmpaara na atew afa no so ama waka n'anum asɛm ɔbɔmmɔfo dade tɔn aboa no ho nneɛma nyinaa gye ne ti kura ne sebɔfo biako a ɔde kɔɔ n'akura de kɔtoo ne ban no mu san baa ofie efisɛ na afe adu yɛwie ɔfa ɛto so abien yɛbɛkɔ ɔfa a ɛto so abiɛsa eyi yɛ aboa bɛn mama ɔpare ɔfa ɛto so abiɛsa eyi yɛ aboa bɛn
bra nipa ni agye wo afie na wore bo bamofo dade mran na ebinum de won sa si won koko se afeide won suman de beye nam na won twere aso na abefu asuro won kokoko na wore krum kram no na wuram aye hu obomofo dade to osibobo bre no koi beye no nhwuru abien ansa na oninu ne reba oyaba abramfra ni mu piu owo meti na ne bu mu nwi kuha na oti na apo mu den obaye na odabo bi a wado akona tua na anu eye se ohye da koye da ha de nam papa biri befi ne yere tan uhwe sane a osi fam merima so a amaniti so na ne dua di ahim na asade tua na anu no a na di se woka se oye wuram hene ya ode krampaja de kohyen won nae so ho a na ni aje ni tirim poto obehyen ho afafu ne yiri ndi ho ne manu nko na egu ho okeka ni minwom kakra te se ni a ori bisa won se won na fa ahe na waja won agu ho sa ne manu so hunu no wode mirika befu no ho ohwai na anu hu hia na nso wan hu hwe okohwe odota ebi mengi no ase na nso wan hu hwe obubo mu abiesa bi patina ni duaso ebia ne yire asore retiatia ni mu kakra wabubo no mu yi obeti asangaba oba bebutu ni ma afi wori penufu anum no ho eye kakra no osori ginan afi na ensen no otwai na anu hia biaburu mprensa ogina enyina ohuru koto wabutan bia koso bubo mu si fam di ahopre bo penten kwa fa na no ho bio ore sa no ohu obo a ejobofo hintiwi a ekofa asembai no ohu ipreku pe se sa abokura no ho aka ehwa na ne hwini tua ho eno osebo no hu se onipa dasani aben na ho na nhwa ode ne yere ko obubo mu ntra so bo mfamfia ohun ni ane yere nam ba obo no ho ne fa ku a ejabofo nso fai se orebo ne ho agua no odi ne yere no hu achi de ehu a akodu ni ane yere toy ho otie tuduru nka no na ni do nkran ohun se wura no abai wo fa baabi a eben du tankesi bi ode nkrana ndu ho obehwe aden ni ne yire na apre anyanta ni moja mu awu anwansena po bi ribono abomoyi ne ebai de enye moka ohun se wura bi him a na kridi wato asi so eye no so dasani da so hye ho ode ni sidua ho a wa na wawai ho onyantam ne yiri moja mu bom fete twa hia ojami no opatena ni dua so bugbo mu sani akrama bugbo mu wokurom ahemnachi eye se orusu se ao odasani ayamadi o ao odasani edi mewu o ao oye sa ye no oje ejabofo hu fare hu ni ofai di akiri nkakra bedu obomomfo dade akura mfichiri pe twintwen ne na ase kakra na osanko ne nan so ho kotasen ne manu na tipa odede tibo mu fa kwai no ase ojura twachi omafo kokọ wo nkura akọhwe wo mfu pepe bi di sene awoye no daa no obomofo dade ne ba mpoma ahwene enso di sim kobi samri na wa agyaw osebo obomofo dade kum no ma woje no akrum no ho wa achi dakuru bi okọ nwura mu no owo ho a ampoma betia obi no rebo agoyi
oje enu ame ma oba amu oyo beri ma srem bi ofura ntama ntokontrama nwuna bi kura duya poriwa bi na niwa nkosia yako na epai yirawo ampoma ni bo no so pe ne hu kan no ewom se nipa horo amenifu ahoho na manfrafo ta ba akura hode nanso oyide ohun ni su huni ban ohun ni su nhun ni ban o ma ne egwa ma ne nsu nanso wa anum nsu no na mum ohwie ni nyina gu fam yo senia orijawo ampoma bo no amane tiamu dibisa okwanso opanyin be yi hu no nso bo no anantese se etisa ampa wa ati obomofo dade nkan ono nso oyo obomofo mpanyin se adwene ni oba akofo tirim enti oba ya eya nsra hwe ne adesua ampoma akire no na agya ampoma akire no se na agya ko nwura mu no okama ampoma de no pini no mpe ban no ho wodu ho a opanyin ani bo no mpe no so pe ampoma a ohwe ade no hu se na nuwa apai course nkan se ne obai no na eti na echim frede ohun bio se eye ne se ne ho yira no na ontumi nyina faako na osiboti kura ne sibomofo no nko ara na nani kirei oje egwa no na ofi ase de nyunkru bisa amoa no mpe no ho asem ma ampoma nso de bi yi no anu se eya abo aben jantachi eya abo aben jantachi otwitiri baafo jantachi okumami midio jantachi mejo obomofo dade ade afa wa achi o yenwure sambe hwe wo ba eya abo aben jantachi eya abo aben jantachi odabotiri baafo jantachi okumami dio jantachi mejo momofo dade obi aba wa achi o yenwure sambe hwe wo ba wodene saa kosi osiboti kra ne sibomofo no so efe ampoma hwe opanyin no ne yaya na wusiu ani biri no okana anu fafa na wa agu ahome atwere ne sim enti obisa no wa anya no kan se eno de onim abo akon na eja nkire no ehwa no hye no se eja ba omisa no na nansan achi obema ama wakire no oka asa no osore koyi ampoma de netiko hwa kosi se odomu ehu kita no ma oto ne hu pum mu kosi se na eja bai ofiti ape na obo no amanne ne nansa so a obomofo dade rekọ wura mu no ampoma kan no opanyin no nanso obu no mufrasem si mu koyi ancha wuraw opanyin anim ni ampoma ama no nso no ohwe se kan no je no agwa no wo ba no ho de nwunkro no hyehyɛ so se na eyi ya abo aben jantachi eyi so ya abo aben jantachi ewitiri baafo jantachi okuma midio jantachi meja momofo dade ade afa wa achi o yenwure sambe hwe wo ba eyi ya abo aben jantachi eyi ya abo aben jantachi eya abo aben jantachi asurubuati baafo jantachi okuma midio jantachi mejo momofo dade asema ba wa achi o yenwure sambe hwe wo ba wodne saa besi osiboti kura ne sibomofo no so bio esane se opanyin ni su nsen ampoma anti obisai no okan bio se onim eyi ma ni bufu yiye na odo nkran na ye hu ne e kan ara ne se ode na aba poruwa no
ne kara ne sɛ ɔde na ba pora no bɔ ampoma mpampam ɔtware ne sen kekaw na awerɛw ampoma hu sɛ na awerɛw nte sɛ onipa de mmom ɛyɛ krankran sɛ abɔwerɛw ampoma hu sɛ ne bu afu saa no ɔyɛ kom no ohuru so hurihuri no ɔkraa sɛ ɔrekɔ na nansa akyi wasan aba da no de otwa na etwa sɛ ampoma akyerɛ no aboako no ne ni botiri ne si mmɔmmɔfo dadan no mu ɔnte ase sɛ otumi hu nompe pepe adoma nkoma egu ban no mu no nyinaa din na anu nkuto de oso onim aboako ɔka saa no osii mu kɔe ɔrekɔ no ampoma ate sɛ ɔbɔ akuro de sɛ medaha ade owu ayɛ mi o buo aboa bi di ntatea wakyerɛ sebɔ ne ne ba mansa adɔma da bi akosɛm bɛbɔ dwom yi ma ampoma adwene mu yɛ no kesene ne ohu sɛ ɛyɛ akasabebu a emu dɔ ɛyɛ sɛ ɛso asɛm nam ɔte hɔ a na n'ani akɔtɔ ɔpanyin no anim na wabɔ piriw na awose atew agu no so na agya bae pɛ na ɔbɔ no amanneɛ kaa akurodo a ɔpanyin no twee no kyerɛɛ no ɔbɔmmɔfo dade tee akurodo no ohui sɛ asɛm no nyɛ nea wɔde hyɛ kɛtɛ ase da so enti ɔfaa ne ho adwene ampoma nso kyerɛɛ no sɛ ade kye na wantwɛn damfo no na sɛ ose ɔrekɔ wuram ara deɛ a ɛne ɔne no bɛkɔ ɔrentena akura no ase mma ɔpanyin no mmeyi no ho bio nokwa da no de ampoma suree yie ne nko ntumi nsi mfikyiri adesan a wɔkɔdae no ɔde dagyebɔ ara adekyee yerɛn ɛhɔ na ɔbɔmmɔfo dade hui sɛ ɔreyɛ atoto ne ho ase ama asu afa no osusui damfo no akurodo no ho anadwo no mu nyinaa ɔkae kurotwiamansa bi a mfe bɛyɛ m'anim hɔ ni ɔne no dii asi no adekyee pɛ ɔmaa ampoma maa no biribi dii afei ɔde adadiduru ne kuminam poma kodiawuo pintin no too awia mu ɛno akyi ɔka kyerɛ ampoma sɛ ɔrebɛforo akɔtɛw pata so wɔ aduo hɔ ahwɛ oniiko a ɔba akura hɔ behunahuna no sɛ ɔba ɔnyɛ sɛ ne nko na ɔwɔ hɔ ɛyɛ nso a ɔmɛn no afei ɔkɔɔ amia mu foro pata no kɔhyɛɛ so kodɛɛ nea ɔpɛ no mmra na ɔbɛba abɛto ampem dade ako edu original pɛ ɔpanyin no anim ni n'ani nkesua apae sɛ kɔɔ te sɛ obireku aniwa na ɛpa yirɛw ampoma maa no agua ne nsu nanso ohwie nsu no gui sɛnea ɔyɛ daa no gye agua wɔ ban no ho ampoma twentwɛn ne nan ase kakra sɛnea osuro na afei ɔtwee agua tenaa ase wɔ ɔfa baabi ɔbɔmmɔfo dade hui ampa sɛ ampoma ahweneɛ de ɔpanyin no kɔɔ dae a odi sa waayɛ ade mpo sɛ ne nko atumi ahyia akoa yi mprenu ohui sɛ ogye ekyim gyaw ampoma hɔ kɔɔ wuram a anka ade yɛɛ no sɛnea damfo no asi adɔnkran afa no akyinnye bi nni ho sɛ bɔne wɔ ne tirim ɔyɛ pɛbiribi asua na bɛhwɛɛ ade ni sɛnea ɔbaeɛ a ɔkae no enti ɔde kodiawuo akyerɛ no so nea ɛyɛ den ɔka ne ho de
ɔde bɛwosow no ɔbae no wamisa ɔbɔmmɔfo dade ase sɛnea anka ɔyɛ no onim sɛ wanto no yi ɛnoa ne na ɔrebenya nea ɔpɛ ayɛyɛ ogye ɛguara pɛ na nyonkro no hyɛɛ ase eyi aboa bɛn jantachi eyi aboa bɛn jantachi ampoma Jesu se ɔtwitiri baafuo jantachi okun mamidio jantachi meja ɔbɔmmɔfo dadie ade afa w'akyi o yɛnwurei san bɛhwɛ wo ba ampoma anusi no akoa no maa so bio se eyi aboa bɛn jantachi eyi aboa bɛn jantachi ɔdaboti baafuo jantachi okumamidio jantachi meja ɔbɔmmɔfo dadie obi aba w'akyi o yɛnwurei san bɛhwɛ wo ba wɔde no oyi nye so saa ara kosii ɔsebɔti koro ne sebɔmmɔfo no so nso ɔbɔmmɔfo dade ahyɛ ampoma ase sɛ akwaa no bisa no a ɔnkyerɛ no nea botiri ne sebɔmmɔfo no yɛ enti obisae no oyii n'ano se ɔsebɔtiri baafuo ɔsebɔtiri baafuo jantachi okumamidio jantachi meja bɔmmɔfo dadie obi aba w'akyi o yɛnwurei san bɛhwɛ wo ba yɛnwurei san bɛhwɛ wo ba prempren no nea abere ayɛ no yɛde phone call no bɛto egua na fi atoa so 055 166 7755 055 166 7755 yɛde so abie ne yɛ 0270 191 971 0270 191 971 you prepare no fakwa akenkan adu no ene bere no yɛbɛbue kwan na so obi wɔ adwenkyerɛ bi a yɛde ɔde aba bra ɔfrɛ bi ma yɛ no moma yɛnhwɛ nsɛm bi a ɛwɔ mu ne nkyerɛase ɛne kasasu a ɛyɛ fini mfiase no yɛba ɔfɛ di kan na ɔbɔmmɔfo dade na yɛhu asɛm bi wɔ hɔ sɛ mani nne ne wakyerɛ wɔn sɛ ɔbɔmmɔfo yi enyo nipa hunu bi na mmom ansa na wɔpaw no saa no na yɛ obi a wagye din yiye ne nsa bɔ papa na wayɛ ahayɛ mu mani ne bi pɛn de akyerɛ na kukuduro ne nisue ho mani nne mama pare wo ho adwene bi sɛ wadi mani ne wayɛ akukuduro asɛm wakyerɛ sɛ ɔyɛ ɔbarima wakyerɛ sɛ ne bu yɛ duru yɛda ase ɛnuanen mani ɔbarima mani masɛm wadi mani masɛm yɛda ase ɔbɔpɔn ɛka sɛ ɔbɔpɔn a aboya kɛse sɛ bi ɔsono anaasɛ kotwi amansa aboya kɛse paa yɛda ase ɔbɔpɔn yɛ aboya kɛse akanma mu no sɛ o asase wokɔ baabi a nsase no yɛ ɔhene de a ɔbɔmmɔfo biara sɛ okum ɔbɔpɔn a ɔhene no wɔkyɛ fa wɔ mu a wɔfɛ no ɔbɔpɔn sere ɔbɔmmɔfo biara sɛ okum aboya na ɔyɛ aboya kɛse efi ɔwansankɔ na ɔfɛ no ɔbɔpɔn na ɔhene no hɔnom asase no ɛyɛ ɔhene de sɛbi wokɔ wura mu na wama ɔhene no obesi ɔbɛmo asi akyene so wɔde akɔhwɛ w'akyi kwan nti ɔbɔpɔn bi a bɛkum no ɔma woyi ne sere kɔma ɔhene ɛno ne ɔbɔpɔn sere nti ɔbɔpɔn yɛ aboya kɛse yo yɛnkɔ so nhwɛ sɛ yɛnhwɛ nsɛm no ɔse kratafa asia ɔfɛ di kan hɔ no yɛ ɔse wobɛhwɛ na aboa no nam sɔre ba waa na tɔ ɔkɔfo ayi ne gyam
okufu yi ne jam mama say odi ni otuo na aka no wakum no o ya nto afum to aka otuo na aka no aboba aka no wakum mama ye da ase afi ha no so obobo mmoa bi mran obo wondin ye nhye na gira obo mmoa bi ne wondin ene wo mran osim enti eni abo biara obomofo dade nkum bi pete brefi adowa na ohwe janka ana osebo sibliku ana odabo sibliku ana owansa momomiri ana kokotie samuel ana esono boninkuru ana enti yehwe se yehu se hanom no abobo mu ebi din na hano na me pese me kan ho asem kakran se yenim se adowa ye kwadwo brefi yo ya kan mam yenim se adowa ne mran ye kwadwo brefi enye peti brefi enti hano no em se so obi wo ho asem bia wo fra na wo de atugwa 055 1667755 055 1667755 and 0270 191 971 0270 191 971 yare tuaso ose na hodi nyina ye ebien bia mpo eye ewunyade wo wi no odi jawo no ne na bi de ana na eja de nti o wi no na ono nso ye da ase ana hanso osim ebu esima osi ebu esima eno ye ebuya bi a eye ketwa ebuya wotumi sa na ya ahwere ojare hye wona na etietia ehi na yi ene ebu esima yehwe yehwe hanso abobo hini bidin kratafa eson abobo hini bidin ozi tete no so bia bi ho ye fa mpanyenta ade na ho fe no to ahene ho ampa ma ahene ye nyine no na no ho ye fe se bota nyinya ne mpo nti aha ye ahene ahuru bi bota tete ahene ni bi ne din na ye nhye na gira se bota ye tete ahene ena nyane nso ye ahene enu nti ampoma no wo mran ni ahwene ampoma ahwene ye da se nti na edin ampoma no ne mran ne ahwene yo se waka wo hakura se ni din na ne ni suban ne be se wo ha yo ampoma ahwene wo mran ni ahwene ye ho so be ye fe obenyin an ho ye fe de how was it se afidu ahofe osi ahofe ntosuo de da nanim de gwa fefefe no honam ani trotro bokoboko hana kama sa afidua na wore hye fe bi na eno wa akwamie mu hima basa bubu nkwanchema reba we say wa shi obi ampa nti pacho mimi se eyi ntwemu eye ampoma no ne merimadin ye den ampoma nti eso no ampoma na eso no apoma apema na minim apema na me ne aberima bi ko school na ode apoma edu apoma ene ebeso no efise o ho asembi ebi efise ampoma ena ni mere ni ane ni ampoma na minim ne na so minim so oya akwamuni ya melatafo no so ebi nso de apema yo ebi de apema yo afi hanso yaba ofedu se ebien a o se nnompa a wadi guban mu no taye moa no nyawa won kantan won sen won tikura won abowiro ne won tote mayen hwe saa ya aboya na moa na afan horowa wo kanu o se nyawa ne yeden nyawa na nan ye da ase nan ene kantan ye nimfin no nnompe no yo ye da ase ye resua twi no afi tikura de say yo yenim tikura afi o se tote ne yeden ne nan osifam ne tote ne nan na esifam no foot no
yo moya horo bebre wura no moya horo no wogu ya horo bebre ye wototemoa yo atotemoa ne ye moya wonan ne pai nti sa nan ne pai no yo e pai no e no frɛ no tote yo nti ye frɛ atotemoa moya wura moya wogu ya horo bebre de atotemoa ne ye moya wonan ne pai no nti wo se ne tote ne ye ne nan se ba ni e pai no ye da se isi fem no yo apetebi we say we hu apetebi mpo 0551667 05516677755 0270191971 we hu apetebi mpo apetebi am so opro enu ya nen apetebi opro yo pro afi o say ha so kan bi o say osun ware na esa no say owo enche nti esun se na osi akeka fa esun se na osi akeka fa keka ye ka say abo bia ye keka je say na enu odin akosoro nti aye say ye wo ebi okraman ofie ebia na obre no ho ase kakra na so okraman nya wo pe senya na enu odin tin esono kura. Hello. Yo. My friend, nanya lati me. You. Papa, amopa woni a waye. Yada se. Eyi kura chese nante chiwe nya ware kwa me kampa. Ni wi ya uti ya de no akome wa ya de papa. Ware nya chiwa. Me pamuchia wo. Papa no kro sanfoma no. Adwini be no nya no de yes ID. Ana mo bofo ana. Onyo bomofo no e teacher. Oyo chechirafo. Ama bu ta ni midio. Ofilate LD apreko. No. Chiro ekusika. Era de Kenkan Me de akome paawo. Yo, that's. Na ama obofui ofbor na obadane. Nika na se ndipa na otoka na ofbo. You papa, aya egura e ba wo na fi no. We ja fi no ni tumirika. Wan ye pe wakati ogonu enti wo de ya kan ana, ya kan du ha be hu ni a esi. Bere bompa de den se kuda enduntem. Eda masna kenkan. You. Send paying kan we say sabe wo me wa bofu dwom ye da uja wa boa nti ye be say ye disi ha na ya manipa adwene ba so na wo pese wo tie da wo fure be hia wo tie na wo hu ne ebesi ya ne ya kan ni nyina mo be hu mu nyina mu nsem nyina da nti na ya twani si tie wo ha no ya da se you enti hanso se sabu anu jene hon fare hwehwe you hello Afamade yeja me yobia yana baja hina ofrefi udin ne fakun afrefi me frefi borishem wo frɛ me be ni you yadamaste papa you yesre se ngumai ensan mire biem na teacher fokora sa nguma amokan wonim ne yeka nti yesre se moma yenga fiatum twi no ensan mire biem wan kiraw no won fam tonton mam wode beton aye beto ama ye man na won ehu tete abakwasem na wonim hwe ahayo ya dibia ede ukwa ha bebre adakora di ntinsan so bone brew nti sentu nsanso no na nkere ba obofo ne ba ne so yo nti se minimo bi a okwa ha yo bebre okofu abu ohwansan ba afie danara ne baton so so mu tese won nti aha yo ya adi bi a ya adi a edin yo yedase na won so yo adwen kire yedase yere tuaso hello Mpache udin ne fakun ofrefi
But my friend, I can't make a session. You. Mama, But na never a mokani and you say, we are no more in some brand or who. Muya wan samaran pa, muya bebre wan samaran you. And the money can son, I'm a very senior dear, he says, I'm brown samrani. Muya wan samaran pa. And yet, the master said, Molekaya, Molekaya, Genesi, so. That also that Molekaya, Genesi, this is a brown samrani. Pa, or Chris or the Janka. Ako kwakora de ntwa. We are samaran pa. Goodbye, local sweat you. Nko sintie why? Ya min shira mo so. Yo, yeah, that's it. You go say, and check now to a hint on the aqua no a den. What's it? What to a hint on the aqua if I no yes, ya no ha. Hello. Oh, good evening. But you're Majo. Majo. Yeah. But you're within the background, Okasafi. But your son, I have bought the traffic of true. You. What happened? You. Yo, Mida Wasi. Another mama, Mania Blepa, Makai, Papa. You. Oh, the Papa got J. Power of the Mercy, Kuma Central. You. Central rating. You. And number 5 Bomofo. You. Now, Odiako, Brana Suonu. Why Patabi to say Bro Pata? You. A son, now that commission, the Papa Forest, you know. The Papa, a cool the first one of Queen, or Mammy Drown. In our time, Roko Kumi, the Bacau. Now, the chain, Net Amica, some Muka, Sembi, or ya one is Sabako. So the court said, and that. Amica said, no, down there, for. You know, the question. Also, I'm learning as all you command. It's a Muka, I'm a Maca, Papa. It's me that wants it. You, was it never bread, you. And what friend of Ponstre? Oboponstre. So, Ukum, all your Obamofo now call Urum. Now go come out Obopon, Abuaka Sibia, necessarily or Henede. What a person or you command and no quarry. Yeah, that's it. You don't say that was it. You are quite quiet, no, Mama. So, Oyifa, no Yafaha. You. And pa, what man, what you say, we man for no young man for a person, which you are no uncle. Yeah, that's it. You, Pepe, no, Yambre, Asson, Yambrason, into. Hello. Hello. You young brasso. Enti mama. Sanya nia yakan ya dui. Onyame ya adoma. Ukuda ya betu ya so. Sanya me kan no. Yan kan si. Na mo sanya da foforo atiefu no. Wo be se wo be hu ni e be wie. Wonkon bedo. Wonkon bedo se wo be hu ni e be wie. Enti so o nchie bia. Yo, me da se. Me di nchia ma. First before china ye di yan fio ha. E chia on papa yema won afisi apa. Fe bi chia madamfo pa wo friend Doreen. A former assistant headmistress wo Accra Girls. Me say chia madamfo ba kun gifty ne ma me ewu ye nya ni na wo twekra. Se me ma ne hyeden. Fe mi chia busuafo hia me sia me ba Telma. Ene me ba Stoneway. Me say busuafo nyina. Yo. Stoneway. Kwame, what's the work of Yan to try? Me the invitation card, Reba. Yo. But in Chiankoma, me headmistress, Miss Chris Takia boy, you, meaning nay, you ma born humading pa, and I'm a young coba conso, Benis or a Wousu, Ofimampong, and I need to talk around some comma Helena Upukia, or Quaso peace, you. On Senes a pomus no year no year, I never bad them we are being you. You meso anyway to ya Casaton for Ned Mediminciano called Menacrum latte. Me wafa ata timo or a tiffy or latte.
efi sian o akubase ene yo fi ene busuafo o lati nyina mi chia won won tie no won so won free bi ya da se ya ma mo ni tie Amamra yantutu nasio Amamra yantunyo Yamamre mumien somuye Amamra yantutu nasio Amamra yantunyo Yamamre mumien somuye